yeah. Ahwefo, monhwe o. Yeah, ahwefo, monhwe o. Desmond Ejay, eni ni nua bema. Bokete. Michael Bokete. Hwe ade wonwaso bi a omontumi aye. Ode ase. Talent bi say ni ehia wo Ghana. Na enye omo a omo de me nka ho asem. Tare fato na ahwefo nhwe why. Hwe hwe wa start 10 years ni omo atumi anya adwene atumi akeka nneoma abom. Hwe just paper and ode moto bi aye. Oh, wa hwe. Yee. Ya de talent ye de fa hin o. Hwe. Fefe Akufo-Addo won si school bi ma enkola omo